Therefore, Mama KaakyireFM. Baby, I ye children a Germany Berlin Hauptbahnhof. Yaka Hauptbahnhof a Germany train station Cassiano. Mini a share at was so macoma watchy, ebi was through ebi was a siasa pa. A haya me ye children. Yam penny for free Ghana bar. Bebe jina hatch a photo. Bejina hatch a photo, I will bed them, elbow bobble, behold, Cassianum. Saa ne staff wa maya ne mema no so bebe krum ha bebe gina ha etwa foto na we nyina ne ye kase sebe mpraduasa ye ntimu nya ne se kura na nka ye nya ne nkakra ya so ne Afrika de we ni ye ka no empanyimfo we sore ba ha ebe hwese ni gyedie we ebe ne nan hatwa foto de bemma enum de beba enti wote Ghana na niema nkoye ni ye ka wo de fa akokromoti ya MPP fa akokromoti ya NDC mini ya Ghana ni ensama ye kan no sebe ya yete abruchire ha no enka ye hia se ye de ya no betumo na nso nkakra ye de bremu nti no ne ye pese be ya hoso ho betomo hwe train no bi na yi kire wo no eye soro ase de di ho de to aso I see yi train no bi wo ho a etu a nyina ba bi akosi kura wo koso enkro bebre Europe ha ebi firi ha eko London ebi firi ha eko Holland Belgium enkura hodo bebre Denmark bebia Germany Hauptbahnhof na me yikire wo no staff wo no ema ne mema na sebe mpraduasa baso abegu Ghana ho na bebe de aban baso ade benya bibio dinti no mo asebe abane baso amunya hwe ni no mo ye moa no enu ntine me ka kire wo se ma wo kokromoti no eho ehia wo Mama KaakyireFM meni asem bi a meka de me kire wa ne se eye wo bi nima obi kire odofo a wote Ghana eniama ye de kire wi no de me ka kire wa ne se ukokromoti no eye ade a eye wa wo de a enu nti hu de wodi kokromoti ne beye abrochi ha yete no enye nanso ente se be wafuo nya ente se wakom atwe enye de wo benya de wo bedi enti me de me be kire wo se ma wo kokromoti hu hia wo 2024 ehu adwuma ne me ya kire no se de mo be ye mo ya awie enu nti sa abre wo ye Ghana ni na wo te Ghana se niema kwayie ma wo se enkwayie ma wo eye wanu nim enti wo kokromoti na ekita wo no ma ehu hia wo na hu se wo kokromoti no esombo wan se minister no obepe aba no ama wato ama nti he hode ye opa wo chewo eduru se mu nsuo mumma suku ntade mumma suku mpaboa mumma suku dan abatim no ene de akoba se ehu ehia no ene nti ma wo so kokromoti ehu hia wo meda se onsa ka sende fa mo unia me ma me no ma moti brada dwam do ma hinkro kusunya no uko da dwam tachima ya wo da dwafo ye kuma se fo ma eye Mama KaakyireFM ni meda se bebre eye wo bi nima wo bi kire bye bye.